Sɛdeɛ ye kano nie. Nyame admo doctor so no besan ba biem. Ane. O so be den. Ochina ye beto aso. Obesan aye den. Aba biem. Obesan ba bio. Obesan ba. Obeba biem ana bio. Ochina obesan ba. Bio enye biem. Ye nyina ye ntie ne yie. No M. Ye nka biem. Bio. Bebre kan ta ne mom na ye bio. Obeba bio. Me no ya adwen se obesan aba bio ne ye tautology. Eno ya sembo fro ne no. Ene ye hwe biem. Bio enye biem. Waba bio. Nye waba biem. Enye waba biem. Waba bio. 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 I say Messi for Moka men yes sir. Yes sir. Men at any minute. Mannerisms be an answer in a boom. Oh, and yes sir. Men yes sir. That's wrong. Messi Casabian who are me edican. Hey. And you want near Messia because Cassano just say Yakwa Carolyn, wait a minute. What do you call a records you want? AC say, you can say gender. You can't say what. Me say gender, they Bob Biel, senior or bad, dear no, a ball will be fire. Say or born, say or your bar, and I say or born, say or your berry, my Bobbia. Nature of your creation, Bobbia. An agenda. Papa Bobre so home. Bobbia ne Bobre. Gender Bobbia. Na Bobre and no dialects no egu ahoro. Ne Bobre obahwe ni bia na ye kwawu ana se your friend is saying Bono. Okay. Name was Asante 42 Bobbia mafa every Asante consultant to her. Bobbia gender, nature of your gender. I see. Na AC you can say gender bias. Bobbia intentia. AC really intentia bias. Okay. Intentia. Oh, very mad you can't say mouse. Yam fa manko. Duane ne kwakọ no ana ye kan duane no ya se mari ma bi na say me ma na bi no duane intentia no wabuntan you are prejudiced on grounds of gender prejudice intentia enten wo ho won kwan se ubuntan ne mu ubuchia no esan se ohwe obi bobia na wamfa na nsi yemfa mari ma no kosuku na obadi eso yende mu gas no beko intentia Bobby intentia okay na gender differences so Bobby munsunsun eno ye neutral wo ye ne den obi obarima anase obema wo ye ne den obi ye obia anase oba differences no de obadi na ngasa na hye ne sa ye nga na hanu mienu pani ewo so ni mse baba ko fast we have yeah se ba ko no bin count ni okay differences ni mienu pe baby edo so chen mi yeah na kan what you say na gender equality Bobby mu pepepe ye se yitua ka se ya ye adwuma don hwere enso anase miensa ye de obi a de ma no sa gender equality pepepe ye yensisiu yenka se ye man no sei na man de yente so ma wo mu sei wa mo homodin ani ato oyo bari mu oyo oba wa mo homodin ani ato ni mu enya se oyo oba nti ne ete wo obo homodin nko ani eto aba na se una wedi a call parliament Adosa what you say. Esi we de emuye duba minim say ye be hu ni twi. Gender stratification. Oh, we de Carol we de. Eti na bi ga ka say emuye du no. Wow. Oh, gender stratification no. Eno no nye bias. Enso me kakra wo na ben kakra. Gender enchichemu anase Bobby enchichemu mamemfa mfatu mra nani beda ho okwasorben SD minta mekwa SD ache ebi adwuma na de me akwa SD na ensori bo abahwe no bekor na ema nko a tifako
mmarima nko ara ti faako CJ wasɔre asɔre bɛn because gospel truth yeah most stratify wasɔre dem wa na ɛma ne mmarima mfra yeah fra yɛn yɛkɔ school nyinaa free basic school ɛkɔ ne ade nyinaa na stratification wɔ hɔ nti mmarima no ɛtena ha ɛma no so atena ha minimara na emom sana ne yɛ no ɛno no ɛbɛn bias no so na kakra ɛwɔ nti ne din ɛbɛka bobia nchichemu ya chichemu ɛmaa lane ni ɛmarima lane ni ɔbaa ni hu kwan sɛ ɔhyɛ trouser ne deɛ ne sɛ ɔbɛhyɛ slit ɔbɛbɔ abɔsoɔ ɔbarima nso so okɔbɔ utia na ɔdane ɔbaa Sɛdeɛ kano ni CJ yes gender bias here then bobre two minutes here now hey Davio say yes bobia intentia mewa CJ me hu ajawo eti sebeya ye mo boso ba ku bio me dɔfo a wotie yɛn gender ɛyɛ bobia ɛyɛ neutral ɛnka bɔne na ɛnka papa ye ka gender bias ɛyɛ bobia intentia ubu inten achia no bobia intentia ɛyɛ gender bias gender difference ye bobia mu nsonsonye enye enkuntia obia ne mo yesi we your berry mas ana nyame bɔ no we your ba sa no nyame bɔ no ɛna gender equality ye bobia mu pepe equality on grounds of sex ɛna gender stratification ye bobia nchichemu nyame ya Adom ɛda ukwada ebesan hye ebeto so Sɛdeɛ ye kano ni ukwada ebeba bio ye mabiem yebeba bio kwada yebeba bio Adom 6.3 FM AC Ohene and Carolyn and this Sɛdeɛ ye kano ni e de abre